verse 36 say ɛda no ɛne dɔnhwere ne de nipa enim na Bible no anka say afe ba me musa ɛyɛ ampadu say dɔnhwere yeyi firi die mu ɛda yeyi firi die mu ya boaboa ni nyina no ne akwakonya eyie ewum enti sansam na ɛyɛ nkomhyɛni ampadu Yohane ampadu osɛde ande eka no abusia wo wonim video wonim ne bia no bomade say wo ba tag no share video we say di ma no say onyina ye na wonya sabi sa ne misquoting ɛna obi asɔre a wɔse na me yɛsɔfo obi asɔre a na wɔse me yɛse obi asɔre a no say na be ya the end of the day obenya followers no obenya krofo adu o machinti ɛna saa ablante ya onu si so ablambe mo hye si so di ne nsɛm hunu ika ne nkwase asɛma adinya ne sika wie nya attention wɔ no so no ɛna hwɛ so ɔtɔ nsuom Mama kwa ba family too much TV so and na dey ka bo de subscribe dia mama abusia video bi a me saka eye ene de ya eye osofo bi a wono na fle no ho so osofo say odansani ampadu die na ne nsama working na ne say nyankopon ayi a kire no say the year 2028 nyankopon say oba beba nti eno no wa wo pese wo ye bone no wa yero ho aye ne kese pa wa wo pese wo sachira no wa sachira na eno na mebusa eye osofo ampadu se won komisheni ampadu se sasa na tie dia se enimu da ana se afia nyankopon de beba dia that means any Bible kwen ni kwa se emu bia kan because miminim se bia 2028 se ne o komisheni ampadu wo kan ya me there is no way say me preach it. There is no way say me kwa sorry. There is no way say me sachira madre. Because many assurance say ye we say mu na nipa no ebeba. Eti boni bia wo say me ye bia no meye e de gu wonu ma tike year 2027 no na masachira. Hwa ye hwa de bi wo okotu sa ni quotation no. Efri Matthew chapter 24 verse number 1 down na ni sisu dia no verse 36. Say ɛda no ene dɔnhwere ne de nipa enim na Bible no anka say afe ba me musa ɛyɛ ampadu say dɔnhwere yeyi firi die mu ɛda yeyi firi die mu ya boaboa ni nyina no ne akwakonya eyie ewum enti sansam na ɛyɛ nkomhyɛni ampadu Yohane ampadu osɛde ande eka no abusia wo wonim video wonim ne bia no bomade say wo ba tag no share video we say di ma no say onyina ye na wonya sabi sa ne misquoting and na obi asɔre a wɔse na me yɛsɔfo obi asɔre a na wɔse me yɛse obi asɔre no say na be ya the end of the day obenya followers no obenya krofo adu o machinti and na saa ablante ya onu si so ablambe mo hye si so di ne nsɛm hunu keka ne nkwase asɛma adinya ne sika wie nya attention wɔ no so no ɛna hwɛ so ɔtɔ nsuom ha nyame asɛm wɔ Bible si enye bi mfiri mu ɛne yɛmfa bi nhyɛ mu enti ampadu baabi a wo bi adahwɛ ho so ye ɛnte sɛ nyame asotwe pa na ɛbɛba wo so ɔsa meka sa memfa me nsa nifa na ɛka sa kyɛ me di bonkum because won nsɛm na wɔka yɛ na trash ɛnyɛ sabi nyansa adan na obetima trase amisili di nkrofo se na be ya wano ebe wonsa be ko wano benya aduane ya se wuni ma men kan che nyame mfra wo nyame nsa ni wuso wo mimi wuni ampadu fo ka mo dia mo ya driver tro mate ene eye enwomto obla ni wara o mi ya bofra na o se wo ya bofra na ma mi tu fu tu 120 ena wo pro ho beni ne ye no aza ane nsem a eni Bible mu ena wo fo so se obeka se na be ya attention be ba wo so na kan hunu se enipa asere wa wo hoyi si wo su ade nkukusu a sabi ne topai yantra wo no ma sabi nipa bi mu te se mo e ma mese Christianity o yamma nipa bi a sabi omunsua de omutra wo no ma and I wonder why minnim baby a ya no omunya sanim de ni di free minnim baby a omunsua sa de ni free e obetima ba bonte ba betra se no wonder because wo yente wudi yennim wo system nimu eti se ne be ya attention be ba wo so anu ntira wo ba bonte bla
se wo pe bra bra me asunje so for obi a wo follow me bia no medical ka kire nipa ne se me nwom to me nyansi so me si so me hunu Kristo no na nwom to me ya de pa me ametwere me nwom no matwere me raps ene me chorus bra na me ntwere no mom na me ntwere kwa be fa so obehye nwom na wakogina ye butu achi na what me ato nwom because wo sofudie mfataw sofudie ni wumu ne ja sanse munu na wo betra wonom na wo benya wo bi nso so ba be so na we mu nyina dom di nachi ampadu o sade ande nkomhyeni o sade ande ampadu hwe wo so ye na we no maba ne se oguama na ada mate se wo sa kasa asem ne biem no me ba ne sa we na ade eho ana me no bi nyina be gina one platform so ne yakọ debate ama ohun se nsem na wo ka no emfra udade wo se wo hwe ne ye abusia we wo bia wonim no bia se wo ben sa okomhyeni ampadu ni bia no woya brante bia ya na fasuo no wo sha atade no otutu ntuma go menim se kwa menkorma na no sadie yew menim ba bia ode sa doctrine no efiri eba Moses na mo hye ni sua no Moses no sa niam bi se no ba be ye Moses no kwaje mransem Dubai no Moses sa niam afin bi se no ba be ye no obi asori anu afọ Bible na Christian country for so mo na medi mo yaw Christian country for mo na medi mo yaw such a person come on mark clear na free system nu kurampo ama ne kwa akotena ba bi akoda adopa na we mu na to no say ya so for ne anya nipa di nachi adai abusia ya se wo kasa ma ne traso an kasa traso we enfonso mpamuda sa wo yare bi ada wo so bia say your pressure, diabetes, gonorrhea, syphilis. Yade bay, bubodin. Me wo hu aduro. Me de be ma. We ba ne de na niyama bi sabi Bible say Jimmy bata akora koma ho nti aseba ene de wan efiri ho no nti mini apanyini no ne nsem hunu bi no wodi ba de me ka cha woni say yawe bi enda wo so biada wo fra so dwe sofo a wo hwe screen na say me na begu ho memma waduro ama ho ato mu problem bi a how bia wo beda no obi ne woda promise and faith ene da wo so hwamodie da wo so ba bia wo beko bia yeso wo amantam ye sho ba ye ni so wo ha be ne da wo so nkrata asem enkoye wo akankasa wo ba wiase sa wo be ye dai sa wo be ye da wo de no aso maame awo a waba wonim sa obra we na wo bo ebeboa we na wo ye ebeboa ni na ne so be fra so ndie sofo na wo de me date of birth we day born e de amame na ma hwehwe hyeblenu ehun sa ade we na ekoso sei na ekoso busuane ne edam nie eti bomode so betu na mo sei amonya wogie eno da nche ya adwuma wo ye ebeboa ni nyina ade hu hia wo abrabo mu pa eya adwuma ni na mese be ye no wasase so obi wo no mkurampa course wo ye e wo school mkurampo no enya no na wo so ye ni nyina wo se hunhunu wo be ye doctor ana so wo be ye nyumtuni ana wo be ye IT e de na wo se wo ye ni nyina wo se hunhunu mo amawo amoma no e sha ase aba the February da wo akura no kurampa wo se wo hwa akura nhyebrem se na be ye akura ni nyini no wo ye adoye bebreba wanom ya akura na nsa ni dachi ko obi ono ma be hwehwe nhyebrem no wo ye obi anyankopon toma boa ne se ni yie die mu no ewo eye emwa wo de baboa nipa enti such a person so wo hunu sa de ni nyina no wo sha se wo nyini no wo boa nkrofo wo abonte a wo de no me ya be dome wo ba ne sa no asa ni dachi ni nyina ya de wo se ye hunu wo nso kura ampo no adwuma na wo mu no ebe boa wo sika na wo du sika kwa adwuma na wo du sika kwa hyemu no ebe boa wo enu na urade se wo ye akwantuo no ba bia wo no ho na urade se wo ko awarea no fie na ko wuram na urade se be boa ni nyina wo se wo ye se na be ya wo nko wuram wie na afi hunu ho na wo ma mebo eyi nya mesobo se urade me ne 190 for so many years and wo mani ngwasese atomi dabi enu nti ana hu be hia se obetu anamo na wa frame I was 0247 882774 na wo ha wo biada wo ja to manim en urade nyankopon be fa me so ama wanya wagye e de ama wo kra ba bia wo bia no wo frame wo number no so a onsa be ka na share video we say e fama eye opanyini ampadu se ne niam na wo ye no asomdwe sofo se wo anya ya menini be one platform so na debate no yenwie no na sabi ohunu ba bi kura obefa e de akọ aha eye too much TV come so be subscribe or like and comment don't forget so be me notification bell no se ne be ya ble bia no
ye de update foforo brewa wonso wanya bi ahwe edin ni asomdwe sofo makra